India doctor Okumasi ahima kokobi 80 ma utumfo nyakopo adaroma ibe shira so edi amount ebi dia edi amount ni aka chewnie wo eba wo ho ana enua ana busua ana adofo bi wo ade e pense krono fita just one fan to akora oba ana wo fa asenti ade e chire na masembere maso wonam committee chairman so wonam sofo so wonam ahemfo so patch so say de bia kwan ko fa asenti bro India doctor say bro bia na nyine ni nyon na rose me won say sam mo frano a ye tuntuntu ala say tintinti no o ka so me mre India doctor nche won timi ma de mo nge de ni yan say na tare a wo hye a won sie baba be pim o tunfo nyakopo be fa ye so na bi bia e boko e de na wo ba wo fa si mo say na me kan say ensanom pa ensanom o boa onu so kra na wo boro bia India doctor say me ha ho be fa ko chinchini be fa ko na ti ba bia bra India doctor say o kuma say ahima kokobi 80 eda yawada efiada memenda enda kwesiada edambo akasakasa anase krubi na tu dofu bi kimfie bebre mo ya se kru na bayfo twitwa so na abayfo de yakania abayfo de ure abayfo de yedia no ema no ha ho ne aka chu nyina ne se wo de bra be pem India spiritual doctor so e wo kuma se ahima kokobi 18 you do I say love me alone oni oba na tiwo oni be ma na tiwo o de na sua adwuma o de na ko school na ni o so bibi oba so nya ne side so nya ni tipendia India spiritual doctor asimo ka chon say odi amema ne hawo e okuma say ahima kokobi 18 e da ya wade fia na meme ndan ko say ni didwuma e pa jo me say you do I say be ma no ana oba no be don ko love me alone come back to me e dia no oba ne tena na be ma ne tena no wonya ni hu say aka me say nya me yira na me say nya me kuna nka me pe ukona nti anye ye still oba India doctor nche be hwim ni na ndiamo ye hwim de motumfo nyakopo adaroma be ko ni apepum esi be ne ndiamo na o say tima kan wo na so say tima ka wuku mo trase asudi be ma be ma wu enye adwuma sabe kotikrawa utimi di na so ntimi mu ubo so ne de nkwa wo ntimi ni ba cho India doctor to inside for say for more than the spiritual marriage and never be there so basa wo any yare wo any problem India doctor say for that say eye glaucoma e cataracts and I say eye ABS scar and aba so ni so ibisi India doctor say number no 0240 553682 if there is no son akopem no twibiara the trase eyesunsun pensem edi ne kan na person nya dade na tie ne ne pensem mu ne chire ne sua ne ma na obibia hundia sa se o ko to se penimu bi etu ne banana na na fo no trase fo bi atu ko dodo and te fie da nwure no so ko nwure no twe no a ebre ko be trase esunsun pensem bia ewo KUMAWOOD TV but trase esunsun pensem bia na de chia o ba bi o so o do how ana wa ma ne efa yo we na for yemosonfo in we bia jo sas we bia akwaba edeba KUMAWOOD television kumase ahojo atenga junction wo hwe obena dongotwe abapa hu sema diasa eye ensia ewu fie ha ene eye ukuada yasa so atna se do bode ase so de yenkwa achen ketema edabadwumoja de mu afusa na nhira nkandin enmonyam nkandin Sabre a time with India spiritual doctor said that day no a drew kwada ya jenkunya na afi ya di komo sunsun sem na honamani sem yade akodwa do kodipa ene sunsun sem nyoma ahinta nipa enim a ema nipa brabo aye bibi basa eno na India ya transia na wajibre na wa bibi nsem so e de achen sanso na enei ye sabe kono said that day na wonim no na me no e ka say India spiritual doctor watena say enye asebgetwa enche mekwa koma no akwaba na emom dada meka cho say India spiritual doctor ahenema kokobi 80 moboase eni kumase kwantempo ne so eho ena wo wudru eya ahenema kokobi a wonsa nipa so 80 ho somebody so kakraka a nipa nsa de ma wiada fifini aro na edaso no follow aro no wanim tete so sa eho na India spiritual doctor obutu a obo aduma so de abo kana kumase eni asantiman nyina eda ye ya wada efiada memreda ena fi kwasiada eda ya wada efiada memreda ena kwasiada anopa nonso edikosi enwumre nonum na fi India spiritual doctor waje na home numbers na emiensa babako efato yedin komo wi a how se bia for India spiritual doctor na fi komo bi obi a no tobu ase na woni no eni ehun komo na me ka me chewo se ebre no aso sese kunimdie etimi eye wodia na abusia ya frame baka yoku efi sabre di kozi se eye nonkro bebo apemu de se de woni time with India spiritual doctor yebedi nkomo
enye asem ketwa na ma menko India spiritual doctor nchen na menkomo na akwaba tentem so na fa yeni enkomo India no adwuma kwaba ya media bibia bokɔ ya me adom no mo mpa boy ho ye ba dia sɛ me wiem te sɛ kwadwo ne bia na me ka asemi ne oba ade egusu ɛyɛ no o se mbre bia obi ade asedama no ko samre obi a hyɛ natare o aduane odi ye no ne gu ye fum obi ara nim eje papa we nko a idina esese wo de na ase de ema no because wo aduane a wodi ye no obi adi ne board en chance aso ba bi oda no enko yie wo de wa ni ne board den sa but utura mi kana nti ko ba bia enti e do tumfo nyankopon asese wa ye ne sa ma ye dase abusua na sɛ ekwa mu ada hɔ India mamsa so akwa ba bio empempi no yɛte sɛ yɛse honhom aware obi so ye bema na so oba etonda nso a sadi kuro ye yesida bi we de efie nkonwa na awa no ni mi nsusu ada ntam ne sen be da se kwadwo sunsuma aware obi efie nkonwa aware obi ya de kro esesa kakra mi efie nkonwa no nyankonwa de sene no tisu bi o eye sunsum mu ade ana ususunsum na aware no na ya na ka sunsum si a no obi ya agya no si bone nye bone sasa no otumfo nyankopon kura no se onfo ni gani we nyede ehunu sasa ono we sunsum edi yensum no sunsum ane no kwarem edi ka sunsum asema no otie ni asempa ne ka de kiro na mprepi ya na ka se efie nkunya ahonhom a ewo efie ho sunsum a ewo efie ho esutimi ware nipa ne ya na edepende ne ya na atams etie se ka se sunsum e ware obi a ene npa be refer to a spiritual marriage sunsum aware ana se sunsum aware ana enkunya aware nso enkunya aware na atam se na se ni ana etie ebi wo na enkunya ni bi wo ha o se enkunya bia no dodo na ahonhom hyehya ase na ahonhom na hyehya ase no honhom bia ne ni opani ni wodi honhom bi wa se be so se be nya ne wo honhom dwamanfo but esina se penfo no kofa ne ba ne ye na dwama na o ye no mo hwe yo ne o mo hwe enipa e wo sa honhom no betima ye edi abo busuan eno mu gina so de ne baaye hu se na ewiase ko nipa bia wo ne nso saa tumi ade ba fie ebe boa ade ba tumi no na ade esie ne won ho a ne nso esoso no nti ebe sinde ne ne natena o mu ko be fa so ne ne tena eno nti se ekoba saa no a otimi eto adwaman ede ma efiofo maaye ne bi wono ne dia ne se wono no wo ye adwaman honhom anaso obi ope adwaman anase saa no otie nti no obebo modi aso nso benya nkoa be hye na se no ato saa ne apete fiomfo maaye ne bi no ne wo a sebe unyam som wo fom anase wo a okra na wakoma na ye mre woto a ebenyan duwe se wo a oya baya fefefe pa na nsusu no be ma bia sebe obebo wakon bia so onfa nkonkosi fie eduwe se okobe obi o isusu ju o ka wo fie no efie nkunya e ware o de ka se fie nkunya e ware wa yesa nkunya me no tisu bi na e ware se ni bakro nemom no ahonhom na wo fie ho no am ye dwamafo ahonhom no am wo nkunya no ho no ana mo ti nkunya no ho no ana nkunya ti ye kofo mo ban omo bi ene de wo ye saade no enu tuwe se be ma kura ka che so pew untimi ka che se da bi oso jitum wa ware kura mpa no wo ba adwaman a whole lot sanity na no sa no ye de sa hom ne bafie se nkonye fie yi na sa de nso bata ne ho no minim se ne mpelefoni fa so ye no eye se ye do abade nemom ye sa de busu ne panyina akyɛw se ne ye kwa pa bia fo mu fa so ana asesɛi konyo ye fa nkyɛ no on fa nkyɛ nemom no o se wo kwa kwaji tumi no a ye kyɛw tumi ne wo ho bia na wo gye penie what I say ye tim ko ka so te se ka we die ni engine so edwane nemom no eno patro ya ka kyerɛ okay we so de enwane ni engine so a patro so de guma eche ya ka kyerɛ ana wa so de wonu patro kra mepe ya mo ta se tumi na de ma ma odi akɔ no akɔbo nkuya na sa odi akɔ fie no ade suban se na wo enti sa ade bi sa ade se wa anya wo de se na beto abusuafo no so ya na nyese ofiti anu wo yo ebu abia na didie mu no mo makom de no okay amamre ni amani oso mo yema no mo nya ni nyina mfa ma no se mo nya ni nyina mfa ma de na sa na obeye efie kunya kuro ya no e ma bi bokro no o ti ase sa tumi ma bi bokro no tumi kuro ya so ma bi yeye ma bi nya warepa ma bi nya we
at the same time na no kura no esa boni pani bi so abra botugu o se the case na esi akwa enti no wada ha eda ha e depend sere musini ne de ebe kora musini ne de ebe ka koyo ti say bia wafa akwala na nda kwakodo wafu wadofo no all right usu betua neka afro dofo no wie ya wantua neka no asa aka che so oh banchi bi wonti fa banchi ko bobobobo einum aburu no na afum ho na me ko nkran aba koyo okwa ade no be obetwa no ba ni nyina atu obetwa nyina atu agu ade tina man bia bufo twitwa tugu ye tua wantua neka na wo sen ma na adwuma no mo ono onka so ontimi nkosinase ne boss no ontimi nyina onim nka nje so wonko ne obekọ ko din semone sanity okay je ko ban sadia e na me ye kase efie aware no o se fie ofo waye dwamanfo o ba ne ho ofe be ma ko no ho a enko ope bo wa se be ma ko no be so e ba so se me pen me bo ne ho ka bo na na so utwi fafa ne driver so utwi fafa ne security crew utwi fafa ah abaya fefe fo mo se ye kiro mema bi ne na deda otu ana ho se afem ni na eye yakofa babusuam ana se ebi wa nya busuam se yakofa babu asa spiritual bi ho ha fa so ba na efie ne de no de eno no ana eba spiritual marriage ne dia eno de eye honhom a ono de sem di ka cho se makati aba makati bi omo na dwuma omo ye no ene ye honhom a wone woda na sa honhom na kwa bebre timi fa so obi okra na so obi ye bayifo okra na omo ne toma ana omo ne bibia ofie bayifo timi ti sa de ne ya okom obi oso a wonamurum etimi de ba aduane a wudie ba bia otena di agro enso tin de kwa fa so ba e bebre ne mo se va efie nkunya na aware no ne de ene efie ho de pe ene eye wo saade no ana me cho se efie nkunya so e ba ya na nya aware ko pe se nkwa na aware o ne mom ne tim de kro no ba efie ho o ti ase mranti ne bi ya kro mo etimi de ka ba ho etimi de seye beto mranti ne so e de ne ma se eye honhom ana ne o se mo ye man ko dwo mo anye it was a kwa bi so or revenge ebi ameka so oba efi ono oba efi ono mbetran no wabo amafi na tumpon ajapade abam ebi na mo prenie ma bi wabo ama munsa kasa ne nyina se ne saka kasa ne na eduru mire bi na na sade amo ye mo nya ma ne dia ene na sa ne nya ofo kwa afoforo eden asai no kozesi a sabio se o ma onana no ebokro no a se police station asem bebam uko police station nipa no wi ana de so obaje odo mo oje odu anye skala na de gotua obema onana akwakobo adwaman obeye basam mema sem bo wanu anye mema be nsia wesi mi obi aso wonye akra ne meyeka eyo na behwe no eti tem bi omo the problems eti eno no ye pese hu se eye suman bi sunku bi o yesade no anase bosum sunku bi o yesade no anase sei pa ko yo ne tani se adam di kama tani se ahonhom no so ti ase obia wo sebe ne wanya ama no se ye enui haba enui obi wo asa oya ade ma wo na so wan fa na bo ade amre no a o wa haba obekti ene kasa obekasa no da kotu jem se yare no a obesa do yare ama wo sam wo no ma wo a sa mo no de ma wo ni obesa ase no but otumfo Nyankopon adaro ye ya hwe entisa ye entisa ne se otumfo Nyankopon ko bo soro bo asase ono kwa ye fom no wo de chen how come say yonko boni ayen fanche no oh ko yo ni enta me ka say last minam say ya ni mani nda obi bai ho e ba be ya ade nyame ye na dom oh doctor am dey aseda be ba me dey say omfi no eti when one day me ni number bia sa ani ko shi filling station ye top true ko yo mani ba me say na me to ye no wato bi aka ho tu aka mama na say ade no wan fa ma me ho kra na magine ha so nti we me ye ni boni a me kai senka me ye ne boni a nya ne senka me ni she oto petrol to bi ma me eti nipa ne de but ye nyina ne ye nyepe oh ahonhom ni edi adwun ye mu nyina nyepe bitimi ye de eye dene enti we no enye se yo particular suma bi ana se tumi bi a o ye sa ne meda bi sorry enyo mu nyina ne particular ayi bi o ne sa na ote wo ye ne boni a on fa nchew on fa mfiriw wo ye if you do me I do you sa no ne de ate no titam bia ne se ekokoba sa no a eye busua pani na se de se ogina se na be ya nkora na wa busua no enko sa ho hia num sanity na ye hwe ni sei etoda eye adwuma bi sei no muka se ewa busuam wo fa mo no na na mo ne ko fa de bae e bae beboa mo na mabusu no ade ade ya no ba fie ho a
abusua pani gina se enanom nyina yemade ene mo nyina ana se kwayo ne tieni ansa na abusua pani be kwakwaji tumi di abafie no woni abusua nyina si gina ye me na me abusua pani me frama nwumre ya nye bone em se abusua ni man koyie emrante nyina nya adwuma nye emma nya aware ye fie a titru bi ani ha iti me dwene ho pe bebre na me se me abusua pani no me be se me tu kwan de abusua no ekope baabi ye de hye na emma nya aware papa emma nya adwuma nya sika mra titru ni anintini emra fie ha no mu nyina no mu nya yo abusua pani wa kire san pa o abusua pani ada abusua na no ampa ekwan da ho mu otu sa na mo to mo ya we enti otu sa na yes otu sa na o di tumi ni bo ma mu se tumi no o di aba na nie na se na ebe ye ona ya na de ba kwa na wo ni se ebu as emre koso no a na wuo ni ade bebam no ani ayerofi ni ade na de sa na ba meje ma o tia ya wa manfo bebre da so okrum a omo da so kuto omo na mutumi ebo afie no pa enani na nyina je se adaje ni fie okra ekoyie di ma wo ko sa de ne sebe so eti se eja betime di ewu ama no se guuti eja kuru ya betime asan no aduana mo odi ebetime ma asan ato atare kojo what I say ebetime ni ma bebre di ama wo but wo ahwe eja kuru no ayi so betime asan di wawu enti enye boni kwa ba se ye ka sunsun ma ware dia ende e normal ya makati aba makati ende omo di aba obefa kwa bebre so na mu bia no so kojo obe ware ode papa bebrew sebe so sebe nya kojo woni yire kura na akofa ge kura o ge no so ton force o to ba yire o to ba nchi okon nam kwa so a wo be me ko de bia bompa no so o kra so o kwa o bo pa se o ko onya nam ni bi nto ye nto ne ne ma onya sika mebo a ba sunsun no o ware o de no o pe o ka no ani magu ase sa so no ya asan ne se immediately la wo ani beje no na se na dwuma wa anye ne ye na emre bia na wo be ho wo be kwa ho kirem wo be kwa ho yehin atete no yare ahoro no na dwuma yie onto me ye the opposite wo ye so ye de ne de enti se de pe bia ne kama o mo se o mo mpesa enu da spiritual marriage ade be akwajo se sunsun aware se ye fie nkunya na eware se normal spiritual marriage kojo wa mpɛ ho asema nka wa hwa de obanuma duro nipa bebre nu maduro no dodo no a sunsun mu aware sa spiritual yes a wo fie se o te ho a ade ne hye so kwame na akura brabo ya utima wo bre se ye onu maduro wi kwa san kwa ye free o correct na akwa o te onu maduro nye na okui owie na asema se ho na se o kana kira asem wa hwe na no wo fa se su kono ma free akra bae esan se oni skanti no wo fa so na ohoro ne ka wo fa so na wa pompi in niema bebiri mama samples o yes and your spiritually no so no san kuntia edi se wo san ni pa se nyame ni wo fa kese a wa dwun be dane akone de ama ko dini de na chi akun hu edi ni ba bebiri no maduro wu no do na spiritual marriage omom ye adwuma mo boka spiritual marriage omom be ma enya adwuma spiritual marriage omom be ma yaketua spiritual marriage obia na ware aye basa otumi so ware ni kunna ni makoyie ese ni aye basa spiritual marriage disappointment a spiritual marriage de ba promise and fail a spiritual marriage de ba yo yare bebre ko yo yare bebre ma mi bia ye na adwuma ofri osino se nkrakwam ho ana obae o se doctor se me cause na me ho to me na me nya ba fie yi me ba fie be na otwe ba ko na otwe mi no na me so da me hu se me no obi da pe ade kyen na me yare na ba yes ade kyen na yare na ba ejo ya na afọ ka kyen baba se da bi ati baba bi nka kumase mo fa me nko na ade ne nye hunama ni sa keke because me back wo so onyenya de ne ba eniema me nu hu obeso na ene obi ne da yare ne beba anaso obeso na ene wo we na mpe yare ne wo se ba sa ne mani ya sunsun mu ade ene de bre no ti sa na che dia se ro si akon akodu wa hwe ya na ye ne sempo ne ma na ebre o tete ne ma no nti na opesen kada ko ne ma no kura be free nkra na asade be na ko wuda ne mpaso because na ka bibia to ede etwa it is spiritual marriage in there ko ye kan ne ma ede ba wa asase we so de kire wa unni okay sa okay na abusuapanyama abusuani partner atiase okofa ba na abusuapandi ba ye ebwa de enso wantimi ansechira nka nkyere abusua se ebi adi
say no pɛ na mam na esi na esi emu a na busa panyi mu na okoye obi anim ende na fa ntim so ntia busa nsa kwayo oka obi anim da oka no mbu o maso gu so hwe kwayo oh omoka nye bebre nyina aka yesi enye ada obetu ebu atwa asuo fra ena mpafere ebesi wo ebi obu o esi oh ade o aduane a wodi na mamre ni afi bia munyama no ebi afi ba ko mo anye hwe anye omo ensie mi no mo anye hwe anye omo ensie mi eso mo anye hwe o ade kra ne hu ni ho no mo bu mo sum nwia enti ekonso be di nipa no a kojo ne ni bebre ti ne ni brade ne besie eno yi ana o se mo ya mo anye ni nyina wono no hu ni mo bo consider am se o ebi ankola ebi esika ni ho ana ebi abibi nti anada oh ono am ho reason ano de spare mo so that does not mean say enya saa pepepe nko mo de atua mu da mo pe ho asemo ka osem pe ho asemo ka na pena ko jaba de but de obi na gina ebo se pena ko jaba oba bi se pena o de 2 minute ba o no timi tra 2 minute ho oba so hwa bi sum 2 minute mo bi so ntena ho de mo wu ni pa na wo te ho no wo na so hwa wo se saa ne mani nyina ekoyie ana obu a wa ni tua se bedru me ba so le se me kwa sorry le se me yese nti wo de me fa nyese saa ne mani bebre na edi ni pa nya ebe kan ne esko jo ma reho se me wu si e ka se gold so hye 2 minute mu dia ene no opa ba bi afa na ayi gold no eso wo se okwa sorry na o 2 minute ntimi nko ho but what is a gold one de na de oi ye ji gogozo a ye ni ma enti saa ne mani nyina no botam ne kwaje ne ma no eye ne mom no adwina akira mafo bi susu dwene ma ade no eno ne problem eze kwaje wo ka no wa so anchange oil an service ka ni ye na ka ne start say bo ka kwaje urade obebo bank bu sin nyina se na ka ne da so bo eba isi so bo ka no ebe bo saa kopese wato afiri ho wo me yehu susue kakra edem efie nkonwa ene se spiritual marriage susuma wadi ankasa no na yenhwe sese no yenhwe spiritual marriage na efa se no kwada ato atese pa ehani po abrabom empempi no eye mada masuda ye obi ni mi adam so no ho asei eno nko ane kwa efa so ba pa manipa enya ese nipa no ma anase kwa wo mfo bi so wo ka kojo spiritual marriage no enye ni nyina nko ana ade ba no bedewo obi wo ade na o ma no medewo eso ade be chima ho afo se wo twetwe be ma spiritual marriage ni ma wo yesa masturbation yes enkrofo repu nkola nyina spiritual marriage ni ma yes ade no cause ade no nya ba pon se kojo ye muma wo yese no eho na the root to our sources eho na sign the root to our distraction eho na fa eye ne mayi eho so na bonsam so fa ekodi nsamani woni patu se ofo mo mane se a ofo star no a ofo se pa no okotena wadwenim ma no age wadwene na boso no control wadwene no wa be master e wadwene no so do akonso se no akono onya 5 years wa akora no ho akohwe ne sere kakra ono control no de ne mahihye wadwene obe control wadwena make us say kra obe ma kra hye na nya adwumu ba at that moment obe so odin so no mo abe mra din no akono nyina be ginam wadwina obi ayase nko a etia na nya nwa sa amafo odin so na etwom yo so ebonsam mo aka ne sa se bonsam so no na kola na spiritual marriage ya etia nya nwa na akwa yes ade no sade so akwa ya akwa 5 years 3 years no kra akwa anhyara anya yi bia o na nim so ede egu ase wo ye ya so ye bechi no ya chi ni wiase na ade na adwun wonu ede na me yes ade mastermind and wa form ma no abetena wa control adwene sa pepe ne tie amanfo odi amanfo awu ogbowuru amoma num no akotena wa adwene num akokon se de bi odu anu ohuru sa de wa ne den umfa de o monitor de bonnet no wu a on share obi mu ohuru ampa me kranya hwe no wasa bochi no wakono for born for we do born how many minutes kada born kura wie obohu ano no am hoden utim sa de ne mu odu ntimi peja no am hoden no peja no de mo se panyan wo de born no woda wawu wa mo nya asem bebrebe obetimi abo awuru amoman no abetena wa adwenum upie fia pa oyire ka asem apena buofu nya bufo kra yes ni oyire be kan bi oyire yo kasa nyina odi me pacho na me pacho mi wura mandie honi obetia ni wam mo bubu ne pasa ebe wi ase oyire nani po akwa pai
Baby ase won sa o yire ne sa ehwan. Baby ase na job baabi wapra no. Upra no wi e pe na okọ. Wo ye adwuma ni wi e pe na opie firi mu no okọ. Na for jail to normal senses. Ah, e dey na maye. E dey be kura na me. That's what be operate e ko de. Na say je wo kan de e wa kwa ho do be blefa so e de ba. Ni na spiritual marriage na esa ni. E be pa. Ahom ne tena se e bopo e tukum framam suma se mra. Ana say ye ba no each door go see go there ya je wo there obi anyene dia na. Me beba say na ye kan spiritual marriage asa. Ni klobata ne sa ne mani nyina. Na obeba onu obi ansi nkunya. Because ono ya assign no. Asudi e dia man ne say on say nipa. Atitru agidifo na dwuma pa. Atitru nyame. Yes. Kojo ne say nyenwoma. Hwe kotoko ne has. Kotoko ne has. Ebe bobola ya wo hwe. Kotoko fo ne be so mo convince has supporters na no me di omo ho. Na has fo so be so convince kotoko fa. O say twitwiri. Yeah. Na minimo bia ne girl he kotoko ni ne girl has. Koyo edru sa da no mi do nyame oba no ma ni mieja ne da. Na je se has ahye. Scos my abo. Has hye de ne eja no obebie. On se has so ehye kotoko a. Ono e kotoko on so ni buafu. On sa de ne nso no so akobie. Ana kotoko so hye has a girl so buafu. On so across door enso bum. On se sa na de ne tim. On se emire bia no nipa ne asane no. Kotoko ni asane ne se o ma kotoko fabulous no enkosoro enya supporters. Eju wo ye yi kra no opese force wa do ba ah. Masana wo de has ye team. Masa bra kotoko de say o so convince o. Sa so na has o masana kotoko ye team. Hwe phobia ye nwum kra nya wo de. No convince to obi aye ne de. Eju ono no bonsa wa asane san grofo say o mo mpedom ma no. Na ne dom no de nye so opedom de akoba bi o. O mpe nyame ma, nyame adof no won say wo mo. Eje ne duro bi a, mi nua ma so fu mi preach say o na bonsa mo pedom. Bonsa ko yo won pedom. Bonsa wo de dom ye den. Onfanya pe. Trosam ne kwa ka mi ati asese. Bonsam amma se obeye bibi papa bi ama. Ne wo ba se wo be sei. Ne wa jirega no no wakum Ti dom be biem no sepe. nti wono ova dom nyahwe. Wo se no nko a. Okum yes. So aja se enti no ene nyame so de opede se ne maso ye de enya anigye no munya da nkwa. Nkwa eni awie. Okay, ahom na ya sign no se de wo kan. Omu yiyim. We yo hene da bi empe no. We yo sofo da bi empe no. We assemblyman, we MP. Anaso obi a omutimi ha no. Kwayo. You can be Bush, George Bush on. Yes. Trump. Wait my no. Clinton. Wait my will be and fan ho. Spiritual marriage yake. Otimi ni pasa. Otimi no hene yire koda. Na mama bi ba ya adwuma ma. Mama no over 90 years. Eh. Ade ne na dama ontimi empagya ne na onama no baba ne name. 90 years. Na ka hungu ka mo fan chen na ka mo kope. Kojo asimo wono woni respect di ma obia. Hwe me yesofu bi adwuma. Woni ne yire ware. Omko honi mu. Woni ne yire ne dawie pe na ade no so abe fire. So be in study ko. Di before so mo wie honi mu no na entokwa honi mu no kura asi. Entokwa no bia de ko ni fie. From hotel na gym omo high mount na sorry man high mount. From hotel ni to obi afie. Papa e so funa nkasa ne ni fie na nkasa oba na ni na chi anko. Cause fight ni si wo ho. Oba oso nti ase. Woni na da wie no. Ah, so for so jama me so me mo mpa kakra na ja adwuma yi. Oba sori oba hwa ne yire no. Na ne yire ne de ni ahwe na de ntima kuru no. E de nsa hye na se de nsa wo na se. E ma de wo se wo ma se nyina no. A spiritual marriage. Ah, tu be so just say sa let's be cause nya. E mema no mtwitwon be ma ni nyina a spiritual marriage. Na ko you say gayism. Any ba ko na say lesbianism and lesbianism. Any sa ne ma ni nyina. Sa spiritual one in charge of sa microphone. Na sa microphone so no se bi wa na interview no omunya spiritual marriage da. Lesbianism for no. Any tumu for no. Omunya spiritual marriage da. Because o man ka so omu team. Omu team. Obesa ya de wonya. Omu John Kundada. Enti omu wom. Omunya bi da. Enti sa de no enfan say obi yire. Ni akwaji na yefre. Na ba hu ni fa na waji na yefre. Ate ade na say.
It is spiritual marriage in there. Quite the amount for nam so krum ha no. Na se ne wo kan de owo bi no etimi ye dam krono sikahye Kwayo bibia we. Se honhom. Ti honhom no oba wo nchen no, obese wo niema. Se the Bible come etie o say obonsam amma se obibi papa bia de mani pa desene. Ne mo ba se obewia no wasai ne wakum. Ne mo Nyankopon de oba se onipa ba no obenya da nkwa ekopem da wieye. What I say, it will be some difference. They will mean in them. Ya 30 mete say obi ni pass me ne de or pabonti gade do bia na dwe konkomre no wa no nya bonten e na nam so mo nya sade no e no sase no me ja mo akine no kure koyo e kwa spiritual marriage fa so ba no koyo e ka se e kan na say and then nipa 1000 enya bi spiritual marriage ye nware anajo especially dwaya yen kata so ebiem wo yo ba na o sha atare a eni kwa so nam room si anam friends onam kokum ho sa mo eni kwa se hotete ho wo she browse e mana yinom she no so to say the friends browse anam friends top we even top wo se man timi she top na so no fono e bobo ho se na se apepepepe no spirit no we yam nyina ho adwuma ko sitire forget about say yes na dey cross no dantem no o ma bo Yesu atra kra kwa ye adwuma no eno pa ho bia makojo nipa wo ha no wo yo ba na wo ye mre no ntina Muslims ti ade makwa ba Muslim okay eno ntina me ya Muslims no o mo kata omo a no ma kata omo ma no ko mo ma no ya ade bi a bonsa ho no bowura e ko control ko tena wadwenem no control wadwene mengate kese pa yes sa wo style no ho na omo fa ko enu nti se o kata no sa na e be den so what I say enu nti no se wan hye sa anema no so dress no e de ba e na spray kura di gu ye ho there was a time to aka spray bi wansem you say friends a bondage you say kura me hu se bi da so otan me ache sa enema bebre wo ye pana ne bonsa na nya apam nje easy so be fa nche aba wo nche kura easy ana ne sa ka ho bi wo no yire da wo no kunu da no wa horo ho na so de da utimi nya spiritual marriage ni bi say she Muya na mo de toilet paper na tete aka mo kote ho uya ko dware timi nua Muslim say odi ne yire 1000 ana jo ba horo no ho 1000 oban so be so akwa horo nti say woni kamoni wo fie no ne ne yire hyede no opie wo so afa buta afa echirope odi ne yire o ma ye adwuma akwa horo no ho kama sa se ba ko tisi obi so ede a owie ana ni padu do sen ofa omu kasa ba ne ho ana be makro kwayo we be di no okwa we so hie so e beto na kon so timi di afusa ne sa e di be na gave we e so from say kill ho ahwan o say baby kill di ha I say enu ani ase che say wo hia ponche o timi di ukọ be 2 hours na akohia odwan so na wa ye ono so ho adwuma ukọ kakra na akohia na ntwe so na wa ye no ho adwuma uwie ni nyina na bedu fi na yire ho so na sa de ama wo yire enti da ko udi ni enema udi ni ma be for aponchi wo wewum odwa wo mu nya na be ka say US o ba bi o hotel a ye de emponchi ne nkrama ne preko na gu o eju ko twa sika ne abro mu odi no Africa bi ntimi isi ko jode bia me ka say ye nti ase say so openya me mapa ya Africa afo ko sa de nya me mpe no ena ya bibifo ye mpe but ade nya me gainst no ena abrofo pe eswe so mkura ye o kwano mkoso tumu hwan deben eso hwe yen ya ha yen pesa anema no na ewen abrofo na akyu ya adwu na wie dada atu ya adwu na twene enu ti yehu Nyankopon ani munyam ene Nyankopon de bre no abrofo na me ya tese Nyankopon de no de bre no enye enu ti aso se ampa enye ti nyame bu de ofu ya che nyenne se obinya bi fofora enoma ben na ifrase deadi woni padua mu so unya yes se spiritual marriage na ba so a obi bia be basa e hase sei ana mje se obi bia ba be basa ye fa ne se oton yogurt de bia ko a utimi ton yogurt no na onya kakra na de abafie na ne abusua bedi a afi de bedroom bi ukwa sika na onya ndakoro na otwe na onya sai sika no
excuse me after the bedroom baby no na watch no cry scan unya what's that you say oh experience ni senchen na ifas ye no no bi no after wo yire na ne di nkomo kama na abufa start ba ufie ru ne ne free hey wadwuma mfo kra so a hey ase ade bia mo ani je no na start ye den e kofom nti wona ba so no ene me kosoma brabo me nko yie ukro ye adwuma nheda masika nheda ma bo na yare ka start we kakra malaria kakra fever kakra akuma kakra utipa ewo ukotodwe ka kete bi usisi ade bi kra oton mo bi kra ji hu skadi mfe bebrebe o de aba osemempe niema e say niema start easy ho na ba say no niema start 8 December abrabo ne say ade na me nko india doctor nchen na me nko pem wan fa mama brabo tie na me mo say niema na AC ko na say niema tititi ne something is wrong somewhere but obi so say sani ma we na me hu bi but yesim mo bi but me na hu say bi dada enye ni nyina na ni nipa beda but wo hwe se na wa brabo ni si ko na spiritual marriage na ni sa when you attack I spiritual marriage yes na obu o so akwadwo na sa hum na no obu o wa ni de ade ne mede o sem di kan obeda de chinso na ho afo enne ehu no obu o so a onna ma de anchi o mo se hye no ewo no ho a na owo fi a o se abaye bi atwuma yi no kakra bi na okodi na chi akopene na koda enne ye unsa enne control na adwene wo se eni sister no kra na opene na koda ene bra yire nkra na okopene na da asa na adwene na ede asai esa ne mani nyina bi ana wankasa so san ho so a de be sa mo hu ni se no first me tu na me se me kotenye se nati o kojo bema o so tia neti o kote esakura no doctor say 6 inches unim 6 inches na ye twa blocks o fia fichira na obi twa bi akwase masampa chawo 6 inches na bi wa o se nie no wa blade na ayi prayer na de susu wo ba na da be susu de na se enura waboka because I was bema o kote ntimi do 6 inches na atima ko press wo ba na de na ho na amoba na yesa no wo ne nan what you say de bia me kan se kwajo so one wo ba ehia wuri kan de ade ni si na boss wo so ba ye bibi sa yeah also twenu kakra yeah na sa akono ho anya sa de say na sensie anko ba bia ne na mani wa ana pre anko ba bia what you say edi say etwa blocks wo fichira ukwas masa blocks mo twa no mo horo yo 5 inches so na 6 men pe 6 inches 5 no ukwas pe 6 inches wo de toto na ba na nu sense na ye wa hima kokobi 18 family kapa na bra ne ma bolo one ni bi aje osu be se e be kese ne mo trust ne be se I see umbazo mu konso no magye yade de amawo kwadwo gonoru ye memmen de be ma mu firi nsuo eno na de ba je se o so no ne em ni se o se Nyankopon boy no Adam nu sa de na ye de na ne mwa ne mienu no mo enjoy Adam says no the way this mwa are enjoying no na me human being with that enjoyment ni de adwene oluma me zero pe mi na me enjoy cause I say mo no huru no ya tell ya chi no ya tell ya enjoyment ye be de kwajo sex Nyankopon kire obi ase yes as nipa no onyini no ye be na kote brem a wo do ba ko hye de won baby atokuro do be hye obi an chese omu nipo be ma na nkasa kra nim kwandada onya ni shema no ono start bu nipa ye nsua ye nkire ade yes nyame na de ma nipa enti sadio se Nyankopon de amon na se wontimi fa nya adwuma na de na pese esi akwa ensem bebre enti no ade ba bo sem se sanete dia and obe attack ho more kojo mema ba enche be yiwom kotekere ya bipa se wo ye be ma se de na hu enkoyie maybe ne yiri fi Japan bai wo bai no ne yiri no so doctor me ti unka mo Japan me talk you me ti unka na me kunu yaba na me kunu kwoti ne enkoyie unse Ghana for mko tena bro so one for abroad life oh na make man no je nika no awro nika se no yi oh I didn't show nice I say be say I say so what na kura se da e frame be say nkankum
ene tell say na wo hwese de madam ni si gino pa chocolate bi ni tuni ade a man wo adwuma yo the doctor hwe o wo ba me gino ho enti ade obetime di me na so se ebrem ebeba o so doctor jai abrem no abrem se ya nete o da me so a che sentiment na me enwoma no krampo na atie eti wo hwe ma na se man yo bi onye basa ba no ma na ha no yes what I say enti o mema no bebre ho mo sa problem no o ba bi ho a on kan kire te se ne madam yo free Japan o shere de ni kunu ba ye o obedi ukunu na ba ya so ani aboa no obi ho ada bi o wono de obefa ncha kodi kwati foforo no de abeda enti oba na be ma kan ya o na ma menyino mu ne onim ani se ne onim ani wadian na si wono ma nchina twam e ba sa adore kwa adore o kwa yie niefa no nyina no okọ excuse me all because of say okopekote adi na kwadwo ade we ade ewura wase a ubisa mo bagaje o bi se ewura wase se pa na afọ wadwene mu nyina saa na mema no so tie sen sa na ba na mema ne sa kokofu na eso obi na ne ho ba sa vere otam ne ba size book no achro te sa check no hey asemo huma wade enye ade papa akosi princess spiritual marriage emwa adwene na oni respect mo bia cause ahemfu na etichu bia na bae ho na tumhwom se ka odi bretie na onso felo kakrampo me se ebi mbae ho a wo police for security asana company security for ni bi e wo ni fie o enso na de ne yira beda wasan police for nyina ni security for ani bulldog for ni nyina ko wuro makọ bu adwuma no o ma ntima nche no wasan pia na kanipa na afa abete o kakanka akọ abando beba so ka bulldog no ko so ha no otu ezo ti ko ye adwuma no besene ko oh yes na ebasa so o ye bema na ebasa na sa ne no beda na ye wo de e che o yere de yes sa na yere so na ebasa na ono no de ne de che ni kunu de titem bi asundue ma ho enya de papa na ne ntia nka ne tete no ne ehunu kese ne nnen se enka ne tete no mu dware ha ba ma me hu se ne baba esi so na nofo ne duedue so ti ase ko tete ha ba no ahye obedware ne obeni se saa nka kran wa de no afiri but enne sua trend yesi san ne me nyina nya de papa mi wa so yankopɔ so na boss anima so de he ne yankofa the confess ne ni wo se de o kan ni ho saa but nei I say ene mumu na adna to te se pa ha dwini gidi bowra busua bia hwanyo on fede no de wo sine o se ba bia dabi na akura ke to be 10 years kojo ne ho kwan ko chen di se ni particular be wuram enka ne te sa oh e ma na de ne nkete fine fresh one na me ma na de so bosi di se awiama nkefufu na ye de yi kro ayen kwan no correct one what I say and also the mara you know I say bobobo and they say ho and me ma de so anyanyan e be da maachi ebio India ensem na wo kan ho na ye se winya ne kofa bado do na gina sa huma wade ye ka ho ase enne de ba wo se oba no se oba wo be di twa mo ni age unu kun be da mo ni age e di se ni gina de na di se ni ye wo betete so the problem be shisha di no wo di yare be shem wo ya obema hu wo yire ho ana yo ne na mo sere ho afiri na yesi wo di sikura na yesi na yesi abi na atunkom hunu adi so no eye din na sia na atuma wura what I say na ye pecha na ayesi oba no mu na bia me ka say wo adwuma bi wo ho a kwadwo bema wo yale o wo nyare o wa na be ye eye adwuma be a oh de okenye so no yire beda eno kra de okenye kwadwo ti o say wo be kwa so wo trim mo mini aketua no be ka say oh India besima tare metimesi horo me mpaboa horo me ka wo me yire fufuo metima ye ne ko ba so no yire ko dade a that time de David bra ye wo bi adwuma ko mo eye wo no so ye wo da ho kura na wo si biria mo eye wo no so ye enti wo adwuma bi wo ha be ma wo yare o wo nyare o wo de owu mpaso o wo na so di eye wo na so di ma wo wa wadwuma wadwuma abusia wadi gusu a wo hwe KUMAWOOD television we time with India spiritual
doctor efie nkonya eto da yete se ware eye abusuam enipa ha adwene ebi nso ye spiritual marriage ye kan se hu ma wade no so ha nipa hu komo na yedi anwere India kire nsem se de esitie abusua ni nyina mu no kan ma ne ko wie se ahomabbo so ho a eto da anu bi se no entime mba san se gate wo na ma brambra me kire da eto boxer den kra na emfa na se de bia nda nyina wadwumo usika semo wodenyo etime ekotote san se wagya sade nyina wabɔ ho ban besra sa ma bɔ no bia na fani che mu ahema kokoben 80 mu India spiritual doctor na afei ɔmoawo na bibia enkoyie ye kasai ebia wo de wo yade no eye nam yade ne ye kan atena so mfi hye bebrebe edom bie no onom ye enso ye kasai eda so wo so ha adwene wabɔ ka abɔ mekyerɛw eni fani che mu ahema kokoben 80 mu India spiritual doctor bɛboa wo yes no kwaso na make kyerɛw no ye kasai wo abɔfra ketwa bi wo ho ontimi nkasa anaso ontimi nante a ye India spiritual doctor na make for edi amount edam pasifie bi adam no India kan yesi bi kura timi bobro nipa na dwunim na da ne dam wɔsia ne enokure na se eyade a no odin etebi edam asifie no bɛn no wahu se firi ha na se firi anya se foniche mu ahema kokoben mu fa bo ne hye ne nkɔ ahema kokoben 80 mu India spiritual doctor abusua ne mo betena se baabi ade ne firi ba ye no wɔbɛkyerɛ na afie wɔde magu kwam wɔsia no kwan ama asomdwe timi abafie sika kokɔ ewo fie wɔsɛ abusua mutimi fa na mudi yie anasesɛi machina baabi amokɔ nipa nsanche nipa mogya asɛm be nie ɛne mogya kyedi mesrɛ ɔboa ɛnya no korada ye wotumi ai de bɛfa ɛde ama wo ne nya ye India spiritual doctor monkɔ ɔbɛta musika ɛde ama mo asɛm bi ani hɔ na abusua mo so de ɛtima di yie galamsefoɔ afi na ɔnya asase bi ɛwɔ so sika wɔ so anasɛ sika ne so nya India spiritual doctor no nkɔto sika anto atwene mam ye tutututu chamfine dig and wash and the kika ho nyina no momfo mani nche mahano kokobi 80 mu India spiritual doctor bɛhwɛ no aboa mo pa etwe yade ebi a ye kan honhoma wade na dia ba eba yesi nipa ni twa na otogya mu a enye yi usade a moyi nya no korɛ ka kyerɛ wunya duro eyehu mutie na sɛ busua ebi ɛwɔ busua mu a mesrɛ mo momfa ne kɔ ahema kokobi 80 mu India spiritual doctor ɔbɛhwɛ no aboa wo pa ekuro bi na atu efinsha bebre de bia na ese kɔ no nkum kro no emfama obi abu kwase ana waje usika woso emfama to bu ase mentwe sika mentwutuo enkobo ni dua fa ne kɔ India spiritual doctor ho obeti nsam no waje usika edi amount awmawuo wa wo ba ko mienu miensa koda nyina ewu mesro bi de kutam obi po anim guase obi se wa brabo no ebo asesa mesro 80 mu ahema kokobe India spiritual doctor wono betena se bebi efiri no obehwe no wasia no kwan edi amount ahensam akonya bi atɔ ye wo dia abusua panyi so mfa ma wo da nipa won sem fata abusua panyi ja kona akwa no mesro eni what India spiritual doctor nka ahema kokobe ntwamnika nefa kokoda no na afei ono betena se na enyoma ekutam no wadwa akonya edi amount ensanom eno atom tintan ana junso krobo panyi wo hwɛ ye wo da no adwo hwɛ nkoda anase bia oba na nyina durun oda no adwo so ha adwene abusua obi beso sa akoda no da che fori kyire mu ahema kokobe 80 mu India spiritual doctor bɛboa yaka bema form edika ka kyerɛw syphilis na wanya na gono na wanya na memfa ne saa ebia wadwene ye wo sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ ebia me hoi na menya da bi kɔda kɔhwehwem sɛ yɛ saa obekum na ma wo sɛ nye saa so de tachi no obeyi na firo ɛde ama na so nya wo fa ho de India spiritual doctor ma no sɛ de India kan ase na ayɛ bagaya yimfie ho asɛi ayɛ race course nkyɛkyɛ no chaka na ba ho a ontimi ntra okra sema bɛyi na oni ase no aso na ɔkɔ do gya ase ɛhɔ nye misraw eyen sempi fonichi ba makokobi 80 mu India no betena se obehwe yade no betu ase e de amount spiritual marriage ka no abusua se ene yanka ho asem a na menyim se nsem wo musa eyen sempi wo de na esen wo da bibi no beda anasa sei check wo ho abrabo na ekosei enye ni nyina na India se wo da obi hu se bibi no wo da nemom etoda ye soliti awade wadwuma usika sem wonti ase no ma ekobasa wadwuma wonti ase misro ko na India hwehwem pamam bibi ene kutam ye kutam bi odoma be gwakwam e de ama na hotimi atɔ promise and fail obi show bo se me na mekan misanso meboa India spiritual doctor na mekanfo e de ama stroke ebusua mo fo bode ne nkwai na India me show musum ba ko pɛ obesole agira se kinken so say yes to me wo ho bibi so ti bibi do I say love me alone ni nyina ye India spiritual
doctor woni taye wo ya na anase sen ko na India be mo do be tu ase e dia ma kompo what in say minimum bow tie enko me fasika enka ko India mo do ni nyina ase ebetu e dia ma medical catcho e da ya wada efiada memene da e na kwasiada e da ya wada efiada memene da e na kwasiada India spiritual doctor wotena se wa henma kokobin obo ase ni kumase kwantempo ne so udu 80 months send for somebody so kakraka ni pansa dem awiada 50 full aro wonum tete so e ho na India spiritual doctor obutuo anopa no so de ko se anwuma no num na okakwaje na home numbers no 0240 553682 0240 553682 jiweka ho 0208 297825 0208 297825 we any India spiritual doctor the numbers are what they put a juma wa henma kokobin yes ene enye asemkito India am saso akwa babiem enta ne yesore e to da obi se mada me hu se me maame ene me babeda me nua ba na mabeda papa me ofa bi na mabeda eno e ba ne sei na sa no ma ne ko yo ya na enye no krese sa picture no hu nya picture no ene sa dipa na dabi okay ade no ana yi obi anim onse wo no oba be ha wabrabo wo wi anu asare confusion ko tu ni nipa krontem duwe se ebasa hu ma me na abuafu ma me obaifu beso da bia no ne ma bere no na ese me niam enye ono a wo se wase wabrabo wasare confusion beto no ma me ntem duwe se nte ko basa ono ma me nye fine wo be kasa ini ha de akire ma me wo bra penny so won tia so no be grudge wo se so ntia so no be grudge you say in this case no wo se apart from so wo se wabrabo no wasare confusion beto abusuenu it is also that one so obi ni wo beda nya no krese se nipa no e sunsun da yi nipa kro nim di aba se ne be ya obesina create another say wo de boba konkum numa mienu we ntini say sunsun ma ware say de abrabo no ekosei e de ne kose na obobo dinna ye okuma se ahima kokobi 18 na de ye ya wada efiada memene da ene kosiera bra ye no trase 1 on 1 say ni abawura sun ne mo ye no trase 1 on 1 na sika betu 50 Ghana cedis 500,000 se ehwehwem ni ma wie na ne ebepim no ohu anso ane ho beso no betu ase ne ahya ase de ama ebe na ofiri manso kwan no so ana se ofiri dunkwa ana ofiri edubiase asimfosu axim ofiri takrade ofiri sakwan wo de wo ba ka che down se mesi wa hima kokobi 18 usi 18 mu a cross so ebrown sabenkum so ya chance de ni siwo eye ensa na ewiadem ana numbers na ho no fa emubi wantimi nkura na MTN eye 0240 553682 0240 553682 fa udru afre ebe ma akora ba be fa ana se ebia ofri keyiti aneba se bia ofri sofo lai kwan so neba ana se ofri sehwi ba bibia ofri o sehwi eba ana sehwi ba bia ni ofri nyina hini ofri sa kwan so sunwan brekum ka che dra so obesi wo sofo lai osi sofo lai ha abrosan na wo kwan station mu no abrosan na chi obese ahima kokobe trotro ho fro ahima kokobe trotro abotre kwan so ka che dra ne se me pa che obesi wo ahima kokobe 18 usi ahima kokobe 18 mu a obese on sanifa so ho a ahima kokobe 18 mu sanifa so ya chance de ne ensa na awiadam ya chiro so India doctor prayer and healing palace patch of fashion so de ne so anasa friend number am to ye 0240 553682 0240 553682 ye be ma akola aba be fa adi waba anasa wo de wantimi po 020 so ho 020 8297825 na ofri akra so na eba eye osino osiem kono nkoko pacho siwo tech junction usi tech junction ubenya ahima kokobi trotro ofa ahima kokobi trotro a ka che down so obesi wa ahima kokobi 18 wo a ofrika 8 kwan so benyina ne de apart from mom free oboase kwan so no arase dunkwa ne manso no om na si benkum so a om me cross om si nifa so om me cross aba benkum so ne mom no wa mo free ke 8 ase aba ne de uro si nifa so wa obese nnuanua dan a de esra kata so wo a uta faxa kwan so de bia obehu nnuanua dan kese ene de sra kata so om de aye ba arase ne mafo kan se sport mo
wobɛsɛ nkyɛn hɔ a yɛahyɛ sodeɛ no nsa na awia dam ɛne yɛatwerɛ so India Doctor Prayer and Healing Palace wobɛtumi ahwɛ ahyɛnsodeɛ no akyerɛkyerɛ kwan no ɛde aba anaasɛ wobɛtumi afrɛ number no ɛyɛ 0240 55 36 82 0240 55 36 ɛna 82 na ebi afiri mampɔn na ɛba deɛ ɔba bɛsi ke yɛtia ofiri ɔfiri nso ɔba bɛsi ke yɛtia baabi aka ne hɔ nyina ɔba bɛsi ke yɛtia osi ke yɛtia ɛwɔ ke yɛtia bisa sɛ ɔhwɛ ahema kɔkɔben trɔtrɔ bɛsɛ ɔmo pae ahema kɔkɔben kotwibo fosu santase saa na ɔmo pae unya fa saa trɔtrɔ na ka kyerɛ dawon sɛ wobɛsi ahema kɔkɔben 18 mu ɛsan sɛ ofiri ke yɛtia kwan so ba no usi 18 ma ɔsɛni fa so a yɛahyɛ so deɛ no wɔ hɔ anaasɛ frɛ numbers no wobae no wobɛtena sɛ 101 ɛyɛ 50 Ghana cedis yɛwie na neɛ wɔn bia bɛka wasɛm nyinaa de akyerɛw yɛwie na neɛ wɔn bia no ho anso a mepaakyɛ wobɛtumi ato aseɛ ne ahyɛ ase ne ɛde ama wo sɛ ɛyɛ duabɔ adutuɔ nsuo bɛn ɛde antoa nyama ne bɔ odua anaa agbalagba anaasɛ ɛyɛ tukɔ ne ɛde ato hɔ anaasɛ ɛyɛ apɛɛpɛ anaa konodi anaa bɔkyerewa anaa tongo bongo anaa nimpoko anaa yɛde bobo anaa yɛde bɔro a nsuo bɛn yɛde kosua ya no ne bɔ odua dabo kosua anaa yɛde kosua paa anaa nipa no kɔ bosom so wɔde hyena po ne kɔɔyɛ okokum akokɔ no de bɔ odua inshallah woba Nyankopɔn bɛfa yɛ so ama wade wo ho ama asomdua aba ɛno nti yɛka nyinaa kyerɛ no sɛ braneɛ ne wo ntena ase ɛma wɔba mu san sɛ baaboro kora bi asimu da manante makyini mabrɛ ɛnyɛ hwee wɔn sɛ mmerɛ wo hyɛ afei na wo niska ɛso bɔ ho mmɔden sɛ wɔbɛba san sɛ nipa te ase a nipa mmerɛ ana yɛnkuta aduro so ma nipa nyɛ dɛn ɛnsɛe ɛnwu ɛno nti brɛ India Doctor ahyɛ ɛwɔ Kumase ahema kɔkɔben ne yɛmmoa otumfo Nyankopɔn ohu yɛ mmɔbɔ na onye ne yie mo mate medase asemo de India woka nokwasem na manya hotoso sɛ yɛnkuta aduro mo da sani ngu and then me ankasa me hu sɛ obi aba India hɔ a wɔse manya dance die me hu bi da finhye bebra me no wasa me hu bi da ɛkyerɛ sɛ tumi ɛwɔ hɔ na ne nyina mu abusua ɛwɔ sɛ hu sɛ ɛbrɛ ne nie wo na wonim hawo ɔbɔde yɛ adoma wɔkyena India tena se wɔhema kɔkɔ bɛ sɛ wɔde ka aka kyerɛw no bɔna ne kɔkɔ piem wɔ hɔ na afei wo hawo no no bɛtena se 101 obɛwura sunsum wɔwura fie wɔbusa wase ɛnneɛma akutakuta no mem no wasrɛ ɛde ama wo na afa ho di ayɛ wo dia wɔde ho akyi wɔde asa keka no na wɔdwane na ɔkɔ na ho di afa ho di ayɛ wo dia yesi kasɛm awadesɛm bibi bia hombabɔ na po sɛ deɛ yɛte ase deɛ ɛhaw ɛmpɛ so da tikɔ na afei hwɛ na India mmoa paa India wo tade akyɛ ke bi ba ko na afei hwɛ ne so so ne nkɔ kojo samu ne ɛbɛkyɛ nie yɛnkyɛ dura na sɛ nkyɛ akwankyerɛ da bi ɛnɛ chadro ne menkyɛ duro okay kojo adura bɛkyɛ simple ebia wo fie wo ne nkora na tie na da bia nkora ne birim ana ho ana ade bia bɛsi chance kukuruku nhu ade kro ai sɛ muntum ai sɛ bibi ebesi wo dan so a pa chopa haba na friend sɛ nyanya unyanya fa hu hu agya oba na bema oh nyanya no sɛ nyanya ankasa ne nyanya ana ba ko ne kan no yɛ ogoro bema no eti pa chopa mfa ogoro no fa nyanya na ankasa wo hu agya tutugu edan ne so wo yɛ ne sa bɛ mprensa onkyɛnse ne so wo yɛ ne sa bɛ mprensa anasɛ mpren na Nyankopɔn tumi nti ayɛ dɛn agyae ɛde asomdua aba ne mom no sɛ ebu a oni enyenya ne bi wɔ hɔ dia obo oni nyenya ne bi wɔ betim dia dia ɛde ne obɛyɛ nie so unya nsu a ɛtena anasɛ ebura mu nsu a obetim akɔsa o sa tugu wo dan ne so yɛ to aso sa 3 times Nyankopɔn tumi wasɛ bi obɛka na ɔnka hwee ɔpɛse so a yɛde yɛnsɛm yɛ na yɛ baako pɛ ne nyinaa no yɛ yɛ n'agya a wɔ soro ɔsɛ otumfo nya Yesu Kristo kɔ no wɔde mpae baako pɛ ne gyae ɔsɛ sɛ mo bɔ mpae a mo bɔ mpae sɛ yɛ ne yɛgya a wɔ soro odi ho ntew waheni mmra ne ɔpɛnyɛ wɔ asase so saa mpae no nya bɔ mpae bia ne wɔ biem ne aka nyina imoguo obetumi aka saa asa na gu so ebia na ho ntitwa timi ka brofo the Lord's prayer our father school ye jagum enso bɔ a hwe tugu nkyɛnse so inshallah Nyankopɔn pa bibia ntimi si enso ya kyɛ daibone nyina ebeko eto ebetwabusa muntu so kyichi obi dia ene esi ye wofufuo wi a fansuo no gina waduro no ana ye kan abeti abanku nka ho fufuo ene abeti
fansuo gina da asen no anase fa gina waduro no ade kye a hwie fa dware inshallah muntuma anchi obiem India doctor abusia ni nyina no wachemienu because me se wonche ba wachemienu enu ano no fa na enu na chi no your friends we your friends say first aid bronisi first aid we the person no man no nemom ko no ntu ase e masanse si bia enyewa ebe woni no ye ntwa so na ye tu abusia de da ekoso ya ni pitri e ha na bere ma kwa me de time with India spiritual doctor ye di besie na afa we di aka no ye da tata so the amount na ye kwedi na say ye bebo awura mu ewo MCR Osman na famous ye cameraman enso ye Opi Nozo director Sam Darkus ho asem no na obade ye adumu a yo we can not for a year for India spiritual doctor na motenken